so nipa oba wo ne na etia no how emma ne senti no e fa fa hye otirim za abraba a wo bonda korope obeda ne agya sika bebrebe ahode bebrebe no obeda ne agya na emu ko a nsem be ne ye beka no wachi eno ya asem sebe eye futusem eye akokoduro nsem a wo se wo de tu otirim na afi wo bobra wa hyehye wachiri ye nyame nkwan na ne medi djuma no nya transesa no wo se producer boy achi dog ko se chifrecha na nsen ya no wa bon kwantabuza de na bodem se nkwantani ahode ntifiri ho no nkwantani ma djuma be 3 days ni akokoro akokantoka se ko se timu ne sa no okawa no tetanus eno ka no ntokamu no ono so anko wo pane ene nkwantabuza wot fie ko se chinete ya wo seresere no ise ne ko se chineye assistant chief producer ene atese nkwantabuza ehwebia ohunu se amana basemu anyedu kokoseti abona bodem echina mande we babeto na me kai se Kevin yata ona boy achiri dom sanso so na ma de nyina abrante ni ne firi go so safo be ma kantanka no safo be ma nso boy achiri dom na okobeje sisimpri mu firi akraba wo sa wo ko ba no obu adwuma se okoha ko henya ho na fi ya transfer no okoha ko henya no sisi ya za transfer no aba be duguma se okobeje si boy achiri dom sa na David enso so wo nkramemu a onso bu achiri dom se niam be kototi e dia mazuka ba so baba be adwuma ma niam akototi dia maye na nya me nkwa me transfer ya no hu se jamono nso so e wo mentia sa amre no wa boni blue shirt colors na da no dia mpese me kan wa se ba ya wa be hu colors na no hye colors ni wo bi ka colors ni wo bi kire chese ne no ano ode ne pa ono na ye side hey ono ye panyin oda ya no a kan se asempe ni pafo ye panyin oda ya no ne no shirt ne blue na red white bi da no ano hye pa enti no ye de mu bewudam ye betumi di kan yakon akoyanim ye bre ni tie be bone ma so ammo fili se ni amo pani bia na yakon akoyanim kwakumba cho bibia boko de bibia hye bansia that's nyankopon wayade okay so me kase free dwada no ekusi ni fiada ne beto sa amre ya yakono ansa na obetan wa ma dwada foforo aba no nye easy unse enye kwatenten na de nkwanhia ba nya kwatenten ana kwantu abetu awa no obi kura de case ya free video num ena enye ba bi a woko ena de nkwanhia e wo fie kura timeto so bi kofele ne gas so no na kofele so atomu ahye asanete enti eba se ya aba nkwan adenjegu ni na so aworo asanete ti se ko ba ni se ya na ye betra ha na amfa nyame na ase amana na chese ya itiafo enti emuye na Friday ne de besra manfo se bibia betimasi ene second no enufanu etwako baabia e pagana yiyo nye nipa ba akofo nti ene ete ha nipa bi wo wiase a o maye o madwen se o mo de o nko afu baabi obenya afa no honko a na ye o enye wo bofa ye de program edu Friday say dey a 7 previous na me kan se 7 ya bodam no wo kwan bi so because no ma ekoso Ghana kwaku senye ya ne e beka oboa obi antimi nka nti kwaku da nyame ase emre nti ne ye wonsem ka nsem bebre wo Ghana bia no obetra wiase se wo se wote Ghana ne wo pasema ka wonya bi nka nsem wo Ghana no soso nsem wo Ghana soso nti enko ani kwaku yani mu a na ye konya ba ne se ya ye ko akoye ne aboafo bi o ena so ya sema da bia da ye de dwumadi ne bram nti ye ba se ni amo omudia na ye no omo enni ni ye Osborg Enterprise Osborg for se men kan jeso pe TV papa ato e ba jobe so konko ani mu abrabo mu TV kwan mu a obi wura wo ho a na ni bo TV ni so obi ja so to do ani ye Osborg omo abu akwa omo bo adwuma papa Osborg for na eguso omo bo adwuma o se ye kan jeso TV bia wo pa to omo obi type biara o yo so for open a sorry dem apartment o pese ye set hotel nye set omo na ba o ka trom so 43 inches set 30 ombenya ama omo nya ototu esiasa ototre esiasa ni bia ditumidika kwana no omo nkonkodi ahiemu na niema nkoto temfa mo abrabo o number ye 0277 788 8450 277 788 845 no mo 0244
363 663 0244 363 663 no more 0242 026 375 0242 026 375 flowers watch for omoji osuna niema akotote e the amount express group anase okay 21st clinic for some mo nkaye men kan cho say yade biara eteto wa setene mu no me ba cho to me kai na bra be chichi mu chiro no mo a omo de biduro kroje na sa yade me ba na massage ne ne keka ho de a oyam be hyew me ka cho say 21st clinic e chew to eso so to twen aposo ama ne ma si ye di amawa ube kofie ube release stress among say yes say etomre bi amiemi anso so etim de nipa adwene ba fie ose sciatica yade bi a etete wo eso to ase untini mu no onompem anantu ho no obi wo nante wantu no akoto kire ogina ho miansa no ato aso sciatica nka ye no eyese yedi to stroke esenti me bo amane amo ate pa se tutumidika na bra 21st clinic ewo ehwa eye sompa tv abrosa na se ya uba 21st clinic for be help kan so nkoso kura kuma so mo wo gwa so mo akra mo osunya no mo nkran so mo tachi man so we kwa akoto wo number is 0249 311 311 0249 311 311 0540 311 311 0540 311 311 no fast number we bia omojo so na niam akoto te dia mam 3A co capsules semen kan cho so fa ku yade ye ne bra be dan wo yade ye bia tete o pay ye ko dia wo tra TA fo wa ye mistake o ma yom capsules bia ba se de o be kire so onom ne sa wo be ko akọ wani mu abrabo mu pa firi se o mu nim ro ni ndro su ni momo o mu nim koko ndro akoko yare yan su ni momo a che se wo de ba no nom de duro A2 ase ne se enti no on se no nom capsules ni bi na ne man koto te fama to bi ba bia be to bia no free number we no mo nchiro kwan abefa so onom no one number is 0546 107 107 0546 107 107 0546 107 107 say wo ye ne sa boa wo o kwa ko anim na niam akotote e di amount because wa kai wo e lucky boss on sumpa no e koso lucky boss on sumpa e koso e patro betwa bi na number na enie dare e star 426 no asa bo star no bo 6 hash star 426 star 6 hash obope sika odi twa na de ahya no o mse se otimi ye ne sa da krot won ka bi nhim ye be na no wadi because o ta twa was what 500 million what the 500 Ghana cedis what the 5,000 Ghana cedis na fi wadan de abusia ntimi sra wo pe date wo pe bla abo no e patro e so mpa lucky boss no twa bi na ne ma nkoto te fama ye ne sa wani mu ana obeko doctor ni di amagashi herbal center papa we wo bo adwuma papa doctor amagashi ne wo no nkrabe no okura aban doctor ni bie ne simo wo se him ne yam hye ne ko nachi mpanyimfo yi na so tese ofiri mpanyimfie to ahunu ye anya nwanwa ne senti no omo bo ne ho ban ma ne doctor magashi owi onyini so ampa ode ahaban ene esa ne ho yade yade do gama doctor magashi no adwuma wo ye no ano odene na ano hye pa doctor se men kan cho se tumnika bra na kache bra na so ye omo a onyimfiri musuo mu na doctor we ne ma ne ye unique na me ka kire we doctor we ade ma ne ye unique ne se wo de yade ba ne se spiritually no bi de ye wa owani a ode pam honhom ni fira chiri na afezo de abibiduro krojen account na afa yare saba maka jo se kuro tu ne se firi honhom a ye pam honhom na ekuro ndi da ho ye nu obi amana amua mpacho beda ne nguda ne se enti no wo ye honhom aduma ye honhom aduma amagaji na ye se aduma no amagaji se minka jo se fa ne number yi fira wo kumase a wo be fira number 0547 044 307 0547 044 307 Sanso na won kan memo 0544 580936 wo takura den so so be 0595 203 069 ofre Dr. Magashia wo je oso no ayi oyi amane ama akoto te dia ma Lawson Beverages papa we nani ati o ma onzanom na anom kwa chi na ne ma koyie ma onso so aba asade abiduro krojen ajo onye omo de nsamba o munni oje bere no afi ne ma nkoyie mfa ma no woton sano no to abiduro Lawson heba no odina de ba adua so kokope bito tododo na ablabo ensi wiye ba cho Lawson se mengancho so penchirimu e wo ne nsa dodo no ho bi ni tuo ene nkoma e wo ho ana na bibiduro no penchirimu a free number we 0242 133 577 0242 133 577 0248 619 999 0248 619
9 ofre na o je osu na niam akoto te dia kwagu afutisem yo ma afufuro kwaku ya fancha kese nsama ye tifo ne ahwefo na ene no de bia meka se de bia asem fufuro si ka ye ne papa ye katacho be ma mre bi ha se ni nwa ba ma wuye ye beka ho asem ekoye ye ni ba ya nche o ne sisters ada so o se mumla mi o ne nyamia emfa ya kwokese ma oba ya akyerewa ene ne nwanom se na na meka se ma me bi ya reda D5 and wajato o friend ntoma otintim ma me se wa wajato ma me ncha Dr. Evans Dr. Evans ye bia hwenei wajato nti ya chewa nchi ne crew from ne adum ma me se wa nyankopon fa crazy na ene ane ne ko a friend say Ebenezer Motre anopen na Ebenezer Motre no menye advert man nso hoye uko ho a unte senti bia omo ekoto omo no bibia ye kama nti Ebenezer Motre bibia obi ana kama kwaku ene ye da afutu sem na fie yadi kan ka ho sem se bibia betimasi nti bibia ebesi nso nya se kan nyetu na emom de ye ka kono na wa bomode na wa fabi because you do free that say ya mo futu a one we wo koto amnem ene ma futu sem no se ma odibre ana se woni nwoma se bibia position bia obi a finance account finance ka nyanyansa wachire na mefa sebe wade nim mefa position na ye de ama no emfa ho ne bebia wo ugya onyansa wo fi a ware webre on se ye wonyansa ne wa adwen ene ye wonimdie but nipa bebre refi nti so wo mo bi position bi no koduru ba bia kwaku na dwen nyina ne se ni suku bi a okoye ni nimdie bi owo nti ne wanya nti ono de no pese wo ye na no ana wo ye ene ne ye hu no krom hayi de pese kama nipa da sane bi ate ase se ampa position bi a ye de ama obi ana wo bia no fanyansa e ka ho ne bebo wo wagodru me bi nipa wo wiase ne se wan fanyansa kan wabrabo ho a wo wu ntam o ana unyamane ntem ba na nipa bebre nim enu ti na obehwe ye nkrofo a ye no omu a ye nim wo mu ye omu nya position bi enne ye twom salute enne ye twom salute bi ne musa se ye wabanfo bi a no omu nkrofo bi no omu waban mu enne ye nkrofo bi a ye twetwe wo mu ba na san nkrofo ye nipa bi oso de wo ye odi nyansa ton wo no enne mo ni din kra wonte na sem se nipa so mesi we se try no nipa so mesi se kofa ne kokot nipa so mesi se o yesi ye wo nipa bebre ho a wonte enso no waban ye musa se de ntra ena abaifo ya bai ye nuanom a o manya sika kakra to ombotom ye nuanom a mo opposition bi kuta wo mo ene wonim se bepre ne dibi ekuta no no kwaku yi wonim se wawie but wonim se ye ne ahiafo yi ye ne ma ne ko sa position no ana ye ko of atebia nim ti adane ayi ye friend say atete ne entete na atebdidie ene nsem basa ene wo Ghana ana wiase de be pese me kama nipa da sane bi ate ase ne Friday position bi ekuta ubi ya no fa nyansa eka ho no matter what de wotie bia no hwe nipa bebre bi anya sika ye musa se nyansa o manfa nka wonti no sika na firi o monsem du mebi hon ma obi ya de bia nti utim busa se ti nipa so mesi ade wo ye to eni papa wotwe ho anso ye wo na boso menkom ba ne no ma bia wo ye bia ti se sebe abo prekwa ya dwan no de ne wasa kodu ateke amenka sa se monte Ghana nipa bia wo te Ghana opposition ekuta na mpa se wo ye fresh politics se wo ye sofo se wo ye officer se wo ye police wo ye soldier ti bia nipa wo bia wonti ban so atofo enso nyawe so ho eti dem pesa me kan nyina ne se ba bia wo bia nipa da sani adwumade bia ekuta wo bia no fa nyansa dikan na de nyansa dikan wi a na adwen na ba sa nkrofo mo ya hinasa ho nyansa adwen enagimi omo ya hinasa jimi grongo kan mo wo de to aso me am de aso na jimi no wate ne ho
na ono wate ne ho no so wo ya no ono asen frefrew enti wo ba fa no so me de me ba me won ba bi o no am wanya asem nyansa mutu mpasa no man frɛ sa o man frɛ me nti ade a me pese me ka che nipa da sa ne bia se sa nkrofo ne me yansa wo ye namfo pa ko wiase ye wo hia ene ye wo sika ye wa hoto ene ye wa ho kyerɛ sa nkrofo ne wo ye anwafo ete se ketrema ne sen sa na wiase te emmom se wadwen ye o fast ne nyankopɔn de nya fie nyansa na nyansa dom wa no da onyame ase because the entire make us obi aware eni ma ware asem pa e kan ware asem nanso de bi obo ne yere e ma bebre ti radio su kasa e cherecha ware nanso kofi a wo mu ni kunu obi ti office ampa wa hwia wo ma no wa hu ampa ni position no o deserve say de ma no ba oni mi nyansa ende yen fan kan wono de yen to sa bibia eti no ma bebre ho no mu a kwaku wan hwe yi a ewiasa setra no hu de ekọ eti obi wo a wo so wonte ase na na me hwe bi yenwia bi sika a wasesa nya ase kota na me busa se na ade ne wan to obo ase nyansa nka ho kase ne adan a watoto na ene atwe na abasa no kyerɛ kwaku nim se nyansa pa woni mu a akoya no odo no ko na hwedifuo yi a sika bottom bi ko wi asese bank sika bi na enya ase na koto ahwedifuo num etom wi ape insese sankekwan bi so no odi nyansa to no ma so na so de ko police station sika na mfa ba bia ngrofo na che ba se nyansa wa ka bo hu de ese so we ye mpese me kama ni party asese ampa ye de wakwa bulichiri akwa trabuche so many years onoma bi a wo ye bia na ejimi 20 man ye hwe obi nso koi within 1 year kwa maka bi enoma oye soso e nyansa wo ba no gya nyansa wo Ghana na wo koi so wan hwia sa no mana obani na mwi ase sa akwa enne obi bia wo tie ye bia no matter what adwuma bi a wo ye bi wo nye bi se wo ti fie se wo ye dan fa nyansa nante wiase gwagwadu mebi na de nyansa nante wiase a ekom kura ne wo because nipa ono wo bi no nyansa na wo de kokasa akere no bawu asama me kan no de wo de ana o se kokosaji kokura bato ai otini mo nyeyi so enunti me sese kom de wo bi wonni bi ana wonni bi kwa na fa nyansa nante wiase na mfa nyansa wo di kobu wo bi so the nyansa chere say ne won krofo bi won ma o mu di de sikafo bi achi nyansa ne de wo sikasa chere no ono so e de apegya yes na ga se kromu e tititi kwagu se bempe nyan krofo bi a yetimi no mo kasa wo nyansam na wo se bempe nyankopɔ kora na oboy no ko na de ba force ko gya de for de be ma eti hua nyansa de fa ten wiase se wo bi se wo ni bi e nyansa se wo yes ha de na kwagu hu nkyere wo da asabto wa woni bebi ado wasamofa eti nipa bebire nyina gye omunyansa nipa bebire de position eno na akata omunyansa so nipa bebire no situation wonim se police bo no ho ban soja bo no ho ban wo ba ye den zari di nanim people mumma kwam ni ade sa tumi no ama na ye ne de ba ni nyansa no wo de ato ba bi the last minute asem si ye no ye twe na abasa no sere ye onkrofo bebire betima bo mu din sa ne se nipa so bese no so aban mu sei ade no de dada o ma ban ko opposition ana o ma ban free so no wono de ye ntene nkan o wo hin okuta nyansa e de ye adwuma ene woni pa bi wa me no mi no se ye bodin ana se ye ma ka adwam na tuo se nko mfa ni bone a wo woni pa nko ba koku no okura nga woni abeku no sa de wiase ne ti o me wo ma mi tuo se si apa se me ye nya wo hwe ni pa bi a wo fi se wo dwan foto ni koku na me wo de ma koku no ani wasi fom ye woni pa bi so hon so a se bo koto se obi ye ni bibi kura na enam nyansa wo ne kasa wo nti woni bi obate o twitwagefo okay tene me kasa se ma obi biara okay nipa bia no matter what bia wo bia no position wo se wo ye da wo ye hwan wo fa nyansa etu anamon fa kan abrabon na betima bo am wache wiase eja mono na wote ne nka wose fa nyansa nante nipa di nyansa nante a wabra bosi uye na nsan ya me nyansa kakra na eba se ne atitiri fo nante yeye nsan ya me di fo samo nante ne yeye bi ne ma ba kum ye ne su bi amama unse me yeye ba ndi nyansa bi onim tani fo de nante a ama ne ha
hapa nsema o ada no se na ye me he nipa na nka no sam dem widi ade wo de o ayi betrasa mebusa bi na no jamina betrasa mebusa se ya di fotu kwa no wo ha de ne ha kwanta busa na hadwe o ta fre chafe o ya wakala so ma lo anta fre na lo kwanta busa ya o so ma ye motive wo yo bia ko yo bia akom ko ye pu akọ ye ni mu a na ye kro ejamu no de bia ba asi enyanyansa fa na nteme de ketu abi so ne de so firi se panyi dwale wi ansuo sa nanso ha no ya na mpanimfo ma akonya se nkuma ni nyina nso beka bi ni se nti na mama nya akonya me de bi so ne de so nyame de gya wani mire ni se o bobra pacho ya ni ye ne be so Kristo ene wa wo bobra ne wani na nya ne be so ni pa bi e kan bi na se nti mo bobra nko be be so papa bi ware ana o se ma de ye so mo penna nti wode ne tam nyina edwinu brane ntini pim na yire ada asemba wo se de na aye oye nya ngura mi enu pe e ka kire me se abrabo mu no nya ofiri se wo ya so obi ani ofiri se wo wie no wo hunu ye entekre no to manya de bi se wo de so obi ani da ye ka de na aye ya kire papa no no nso ase na ho ode nyina wo ba no ho amasuro kwache no nanso ye bo na mane se wo ye nyina ye na ada we de na aye anso ani opanyini bi tina ase so makom ne yere da dunya ska na yere unya ntika ntade ne yere unya afun papa ne yere unya ka na yere ewi ase oba ne so ye we nyina ntimi ne men na ye nti no akofa suko no mo ntimi hwene ne nete nti die nti na obekun ho a da bia wo yes bi se enso obi ani papa bia ye aduma ono aye aduma wura ohunu akura bi so na mabontia no ye no mobo no atam na be wura du onye ne hwe ohunu akura bi so na mabontia wo ye no mobo no di ne hu nkomo de na be wura du onye ne hwe ni nyina anse wo ye de abo mu daachi ya be bona bodi ne bi akura ne yesu ohunu aduma no ate no o kan aga masa tete am dodo ono mo sika akura nto de ne oji sika no no nko afa enti ni aye ya so di praise ni pa na wie ye wo u bobra msre wani die kwa so ani be favor wo ene utwedi ampon wo bo wo ya ye wate so ofiri se we na be mu anyina che ne ntie afoforo fa ahudie so ema afoforo sebita fra chomani je nkadem enkuma afoforo mfiri atazefo asase so na eno nko amu ahoto de ampacho ya ye no na ne aso wo ye de yi na ye no ono na be yi uboni aye papa ne ko adwuma mu o eno se madam fi ni adwuma ye no kodi ni wadanse ye de adamfo re baaye aya ne se wo ya mani kurumfo abona ba so se wabetwini nua ne ko na anu ya o nso obedu odi turam ye yi ono amu obefa ne ko ye na di didi na aso ye de aprezi nipa enye ye edi hunu ne ye so fu panyin ni wo ska bebre o nkura bebre akira wan toka na bi wan tofoforo no wode eche oto ya no wode eche unim se ne nyina mu no ye ebusa o question o mu busa nyina ye ba ko pese na mpa cho enti no sebe da fracha kan de mani ba bi efire nuro okumnipa ye edinachi ni ye nim no saa na no ye nyuma ene no de ja okwan enti se na aso wo ya mo mani nyina wo se wo de onkura de onsi o mfoma be na wie ye se ye ni abo beto yam na hye twedi ampo ani munyam na abrabo mu no o ka so obedi ni nipa be kan chi a etomre bi a wo ho wadumam ho ketua bi ba ye nche ba hwe ni suban ni na de buo na ho brase hu se o deserve niam bi a opese wo ye fi se we wonyu uboni aye obi nso ache obeyi uboni aye mentie ni afoforo beka nka se we na ache nti fi se oni tire ne nsa kan ade na odi kupura wa brabo mesre ade bi a wo ye ofri se be mu asomdie na ye ni munyam hye ma twedi ambo mpa cho ye haye na nipa bimbini die nya obeye bia ni we beso nani bibini bibia nso nani o eso nani a kana anu no odi brodu ya na pepa ne to e kire se duro bebre wo brodu ya ma buo ni padua no e kina broni be convince ne ketua bi a afo se tiwuro enu nti no ohunu brodu ya no koda no ya asema no na anu ofiri akodu akurase o na tiwuro ni bi ni ho brodu ya na gu ayi ne so wo ye kire ne maame mo sa so onyisu bi da e kire se bibia ni wo beso ni pani bibia da ni ho etibesiraw menye wado sa adamfo no no nam no a da wo jeje wo no wo ye bibi dia so nani o wo be ye sa awie ye obe mo akoto amani no no asa akoka to se mankase oni suban mankase wo ye mankase no onye mankase no opema asem mankase wo ye memasem mankase no wo wensa obe kwa akoka ne sa
nti ye wade a ye ne aho beto na kokko wani mu ablabu so hunu ne sa wani mu ana wo beko difo Samuel wa ha ye ba be fa ko no fa tachiri na ye no difo nkototo nkomo ne ye ba ye de wa be wura mu na afi ya kon akoye ni papa ye maka kire obu adwuma wa santimemu papa na ye kuro mu ha no ma word sem ya na airtime na anu yada unso akwa America to aso mpiri no na ya word okoje fa ho de ye adwuma wa America ho owie South Africa for the difo wetima be dura de afa ya ya wo so no de yeda so oto aso ko ho koje afi de owie ye no na kuro no obi a be ye sofo opese okoso no se mu nyina mu nim kurokuro sa Israel ho no na word kese afa ko duru Israel ye kire ba bia we ye we ye kire ba bia bo we asenduam ye kire ba bia we ye we ye kire ni nyina we ne kire papa ya te wo nka wo Ghana to abaso body one day obasi ya mema na yi abesi wo na husi atwa America atwa Israel atwa South Africa aboje papa no wo konko nanim anu wo kontu de tena Ghana keka ne ye ode tietie nkofo anu asem na fa wo yade no problem ne si fie ho ekina unnu so wo konko no na ablofo na betam no ne aka ekiri papa no wa ha enne ye ne betwetwe nkomo ade ba akọ ya mefense dwamra o se me mpa advert bo wo kobo ye begu animu ase na enso ohunu odifo Samuel no samre mo ye adwuma otimi jai betena akoma adwuma mu konya problem odifo nti e kire se ni papa ni eto ne badina ni papa nso ni edi na chi abrabo papa dwamra mpajo bibia aboko de ni aboko yetem nkan ye mofra oh de odi echi sua de ka mo ye manju se mbusua de yes ampa nso minim se bi a wote wo hu nka na de mahu de nyame ye man ni pansa de wo hu yeah na o ma hu na wonyere wo nti odisiu na samoja akwa fa so mane hunu bo no ye hunu kese no no wazo hunu kese a onye training nti ebunama na last obi ka chem na lumba no wanya na so so anam so onum no fo kokoko penere na me abibi sa me na mwo no na onewe inkrata ekuta me but ni nyina kire se de nti obi sa woni se enso mo ka no soso se ne ohu wo no na ohunu wo nsem no eso se no na eye nyame na ye wo sa wonim sa sam kurasi so ade wo 9 years de wo 10 years etim firo bi sofo ne afiro bi ebuso panyi ne afira akora we se wo de wonye efiri se nkora mienu kwa ba akutimi bisa jai ubepra ma ba wonye ska fa hospital akon se wo de wajimi obo wo yan ko boni bi enti the one out to know doctor enti na esi kubisa abiro enti se asemisi anasa ebuso panyi bi to ne ebrade a egbo odina wuni wo komte hwan am ko boni no wei na emre waforo no wo fie mu hu usuban no na ya pie wasi nchei enu nti nipa wo bobra bodi yem de asam de to ya frefofra umbehu de mu kapa fize nipa se woni adwene mrante nyame fa de kranzi wo kansem bi wo se nipa ye wo na se wo ba wiase na wadwena mu anye du ne unyansa mu anye du 60-70% a wa bode magimi eye lesbian 40 be sua wiase ne manyina aka ho emfa adwene mu yedu na se kanea na ohene Solomon ho no na school ni ho enso ne efiri nyansafo adwene mu yedu anu anu no na obesua de akaka ho nti mesere ene adwuma mu die no nipa mfamu aba wo na nyese ofiti ya na niema ne we no wakeka fedi se mu fabu aba ebe so aba mom na ebe so aba nso ama wo mu be ma me de minimisa adwuma mu di ya che nanso anye bia no ebe 20% de monya mo masua wo maka de wo ya ndi ya enye yi so ni di for someone nante afutu ni asofo sema ba mu oh nanka wo asesa kora me na se obi na si nanka nya tam yanka miensan wo yi abom nyanka ngofo yem ye ya ofio be na se futu o na se do obo sofo aso mfa heaven akwai obi esum fidi a ko wi na kranti e bonidua afi no de akrante na fa fichira ko fidi aden so huhu awi enam se wo enti enipa nsua de mfirim ho na radio amati mo anti amfa ampe bibio ye de sache nipa o wan sache na otwiti o de beba so enti omu nsua de na me nsua pa ne kakra de jago di fo mbacho bia boko de bia boko fa
As a dem will be a one woman. Ja when say Muslanam when you may do them when you be as so and one no San Yamia no antin and Yamade by no Korea. Yes, and I watch you the whole giddy. A Jabba family house, I had dance him qua giddy pa. Of all say a penful, it would best do a new tone, and you didn't natural one. It answer Bruni made 2018. Okay. Katachi Munyan, or Moon in our Katacho 2018, a boy Abaso, a Kenny West here. My award will move to pa 2 4 to the Buffett. Okay. Senior lecturer a while ago. Okay. A brofunya every US by. Okay. No, the award in the man. Now, my country was a woman, my patron mention him, Bubuano. Yeah, Mount Confirmation, Yadin Coton. Nada, now go. David, I'm go money master. Debbie, our Pasias, Madame Vibo, Ebo Panatico true. Panatino Boku true. Say, any nanky chinitum. Now, one of this are Quano Bopanatin, Beko. True, Oboku true. Me say, well, Panatino when the Kuno. Was in the more pan. But if oh boy, Juma, Apostle, Mechanism, Chester, I know 2018 award no grana major. The Aquajan and say, Adia. The Aquajan and say, I say, America. Say we say for so say program kese wa America ka me samra this month end and I'm so munya but na say the Ghana for no me kwa and odi for buy woni ho and chese ne maso bu enti say sem bi kire mi be ene wadwuma na me gini nyina ye ah be mi no share am so odi for utu kwan pa da na won kwa America na se nya usika na so odi tu kwan sa na nyame aka cho be no so a obeko enti mi tin so mama wa wo mo say fa ho ka mo aba na papa yo ni nia we asem no I say see akoko baby I say na see am call South Africa free South Africa me call China me buy na yesa e kwa America sa fa by Israel che say die na nyame nye bi so eti no fa die na ni abere adanse e koso wo manhia ahembo na Jaba family house yale aka obi ato dem wakọ hospital ahodo obi abi wakọ doctor kire say enye hospital yade wo so wanante unhunu hwe Eso tumilika na ba manhia ahembo na Jaba family house ni e kire wo de ntia yale na ka wato dem na yale na emma wontimi nsore mpanifo se nipa benya wo a efiri yade na aka wato na nyame mfa yeso mfa akwankire enwu fom na won sole ofa katachi ni na ye nipa ba ko yale serious na ese sa yale na nipa na yade no se ya anya akwankire mu odi ama na nipa na bewu yensenkyire ni kese pa na ese ye ya akwankire mu odi nya se obewu timi da hwa na adwa na kaleje friends kaleje ni ekwasu ni o na opanyin wa ye ni hwe wo se ye be ye den oka baby and I'm say kaleje wo de bra na anadwe ye hwe kwan ye be fa so ni me ka kire se ye kwaya akwankire we na se akwankire we de niema no gu akwa mu na se nipa no be sori ya wo hu se wiase nkrama nyina be twa ya disuro no ana me ni tu ka na dwo no be 12 ni ko gina bola kesie bi so ho na ye ya akwankire no na ye di wetu am se fa wetu mframa bi bebo na se mframa no achi ni nkrama beba na se ka che mframa bi bebo akwankire de atoto awie mframa bi bebo eti se mframa ne body a nkrama ne nyina beba mframa ne de nkrama beba and was ka je na asemi a wo ken ne be da si ye gina nkrama ba akokubra ni ana mframa bebo ama nkrama ya betwa ha hia de ne sei ti ye gina wona mframa na start na mframa na start na efa na mframa na start na efa afi na nkrama na eba afi na nkrama na eba ye twa ni na mo ba bi anka mbiani jano because nkrama omu ba ho no ebi ni wi omu mi hu bi da mframa na do ba e ya honhom mu asemu na nkrama no bi so do e be 3000 omu fi enam na he ne be fa akọ ti jai omu je sa akọ bi kwan mama eti be se ye kan ho nyina ba bia bola no so ba bia wonya una akora no watu omatwe ho hye ni hye mfiri am so nya botere ka je omu nyina be sa akosisi e eti ejina wa ya ade na am se pagya wesi pagya si no omu nyina dada o manu omko no an e ba no asole obi a bosome wontimi num nsu ka de ka kire me sese ye na nkrama na mframa na ama fat ye ba obewu ye mframa na boy nkrama na ba no me na ki ni wo man kam ko ya no
Konkrama we ndie. We mba show. Me hu dwa me nti ye wie mu nyina ba ye be ne nipa na so. We de mabondina che ofirofo a we ye hu nipa pa nso program. Me say ofa me san so ne ko ya akwankyere bi won sutirim na obi yale da wo sa team. Ana me ka kire ne sekrechi akwankyere we de sa nipa we yade no. Enye ball no so ne ye be ko sutirim nya sa we gya ne aso agu no so nti ye kodum nsuo no. Ye kodum gya no won nsuo mu. Ye kodum gya no won nsuo mu nti ye nkon sutirim. Me hwe nipa no sa me ko ya me hwe no me gyina hwe ne si yaram sekrechi we e gya sunsum gya ne aso agu no so. We ye ko border yes sa e de no ko border so ye say ko so gya foforo. Eti ye nkodum ne nsuo mu. Eti offer enna ma me ye different no. O say yale ye mienu o. We me de ball an sai. Enna we me di nsuo na ekosa. Eti ohun e bi akọ obi yale. Now I was say odi for the ball an sai we enti chinchina I say but no. Me beduru wa foforo so da ho a me beduru wa na me hwe a. Ono so be ko e bi afọ junction so. Before last month I did man we nwanwa he. Ebra me ba wo na ma me bi so atra America say mfama. Na mete so ka so mfa bo ketu e bi emfira bonten mra o de ba na o je o bible man so mfa nto o mfa bo ne nto so ebra o de to so na aka chen so o ti ase no he wani na say yi bo ni firi so o yi na se fa bible o fa na so ni fie fo de bo ato ne passport so nti ade a wayi o beko na fe the last week frame so akoduru na say wow papa ofa me say onu aye ne nwanwa say wasi watra ya bre watra visa atra wakoko di bua na ehenefa ana mka kire se wokra na ye wonwa me ebo da wa yi so ayi bia bi suro no ye akwa bi di koku ofu ban wasi di koku ne 70 acres nti wontimenti wati 2-3 bags okay am ana odi fo so ko sa ho anwea bre no ko sa ban no so na se koku no ba bia so na hefo mu ana se de so na hefo ba bia eso no ehona ko yiri ni hwewi susum ne yiri ni hwewi na ene ekotie ene wo jacket o abi wo ma ebeso ama wo ene na su 2 bars na won odifo afafanto bi na wotese pete me ewiase nyewu na wan tua na mo na okase yewu enye hwe na woni ade ayi ni paso ni pa se na danfo ne nam na ntua na mo se misumi ntua na mo sesenso wadamfa ne na ne maame asora ho ma hye bodifo wo ebia na wo maame antimi ansori anko bi wo me ko to maame bi that's me nye kanda what the pictures 6 and the buy ni ben bi medical doctor wo mo do mbae no ebi ye ho amon di black ese na maame na wonya ama wo mu amuhu nwi wo mu ne ma na was ho ya misira da ze mo kaminti me menanye sika mu kwa no ho anibere de onya de odagatam de on de bonsam de ye de na me ba no ye medical doctor mbe we no me bo mu ho ban amana nim amana da ho no wa ankutom tinam da bo di fo no na de odagatam de bonsam de ye de odi fo ngo 40 kem nkomo na yo mo de ope number ehia pa 0246 0246 66 71 17 0246 66 71 17 050 45 88 454 0578 40 55 19 0578 40 55 19 kumasi menshia ahemboboa Jabba family house yes a whole busa no ano no husband dan kese no health insurance for no mu ene bo ho okay ona ana you know baby awo kire no o hwe traffic light bi wo ho traffic light efisi e wo ye mo so kura beto ensoda nti wo busa se de ensoda no adame ko ene na mhwe de ko aha mo be ma medical care bi so de enso ma de wewura na awi na wonim wodifo ka asem bi kire me eye nwanwa wo se nye fie bia ne trembo bra and bi min ke benya enka wo ko tena fie bi mu anka bra se fie so mesina mpese mko tena mu sa wo se efie wo ho a ye nsi ni kwa minimo bi akotena fie bi mu o kire mo se woni mo bi akotena fie mu busu mienu ne ba pa ne nda nso awu
ana mse saa wo se hwe efie ogi moja na emire bia nso se obi bi wakura ase na okum akokɔ ama no obekum de oyale ana obekum de oyekama na mso obekum de oyekama no se saa so obekum de oyekama de agi ni mu dia ene oba wodi mu woni fie obaye enti me ka kyerɛ sɛ nye fie bia ne nipa tenam enti ka obenya okotena fie mu a enka be ya brodifo se fie bi menye fie bi ne fa picture na ma ne hwe 2 se bia wokɔ wale a enka fa be ma na oba picture bra so be ma wi ana oba wi ni makonya no pese mo wa no won na kyerɛ me sɛ woteno sa na de ring ne hyewa na nsafo fora abegye ring no na de tontura no ahyew na nkanya nwanwa so awale wo yira na wuku no na afi odi wani kosua baako na e ko kyerɛ o ma no so ya fi asema wo kan mi ntwa no em sɛ enani 2 weeks no obi frɛ me sɛ wakɔ abrochire wakɔ di 16 years obobra bi onwuna no dimenyo obi a wo hye na me bodi ifo di no sɛ ntu gidi sɛ kama on sa abrochire fo mbu sɛ to ye nam so wonyina so na me connect di ifo o frɛ sɛ papa yesi me fie fo di me chini 16 years in UK no wo wo so wa chini sa wo ye adwuma na de scan ba wo hunu no de bɛyɛ scan tana no di fo tie na no sɛ ade na ade hye abusua twa wo fie na otim ni picture ma me to ye no silumba fa number ma no na afa me de ma no twa picture no de send e di fo afa mu di nkomo nyina wi ama me ne sɛ papa me ho adwumi wo sɛ ade sɛ di fo asɛm o ka kye no de di fo kora wi wa mo ma de wo sɛ di fo asɛm o ka kye ne sɛ fie na wotim no na ye tete abroje politician bi dia na no odi awu ɛna ɔno mom de anya ne sika nti akye ne to koda o me ye kye no na mpanimfo sizi na japade nyina ɛna ne dan aban ne de ma han na sɛ afie no mu na no odi awu no akɔtena nkɔfo om to ɔsa san nyina kyesi nipa bi obetena fie ho meti na wɔse agume unim sɛ sister ne tu na no divo unim sɛ na no ye wɔtima ba bagye proto akra wo si fie because some ka kyerɛ ne sɛ wɔn tu a ɛmoa no fa nso no ka ne fie fo wɔ Ghana o ka kyerɛ sɛ wɔn tu fie a wɔboa da odifo ka sɛ bi kyerɛ me sɛ enyi obi an ye de ba to no wow ana me sɛ ade no was there bi o so wo pese wo de ntu nimdifo na sika ni was wo yere no nya nimdie kase no yere no nya sika enti wo de wo ba to no a badin sai okay enti nieme bia wo ba ne bekum je nyame a ana me se edibi nya nka wo to badin wo wale wo kodi dwa wo ye bibia odifo mo obi ko ton pie water e ho na misuro no ana was ton pie water no hwe level bi ni niema ba bia waduro no a no di for this ade no men ka se nya adwuma but ono hwe de we no aha nti we so nkoton pe water sa wa se nya nsuo no kwanti no ma no koton ye na wade ho na wo gina ho sa wa na wade wo enti wo ye ya na wo gina no so ka bi ko park no so ma hu be 4 times e pese mo walo o to nsuo di o hwe ka no a wo se nipa na esere no na V8 ni nsuo wura de se aha fa kwa de se wo hwehwe kokwa agu pem enti wo ye ya no se enti wa no se ampa wa no enti misrawo eni me bo wa se wo yi na wa hu dabra obebere egu divo baje mfa number ni chat 0246 66 71 17 0246 66 71 17 050 45 88 454 0578 40 55 19 0578 40 55 19 Jaba family house no divo Jaba Jakofo na so wana so amanfo di adanse be ma ehemfo akese ene abamu mpanyifo edi untimi fo mu di ntu na next week odifo ba me asemi betuda ewura media mu ne ehia odifo asem bi a asie ono kura minya mo na mane de betuda ko ba bi ejawo nyame abasa na ye kese aha ye nkwa asole o eno akwase wo mre cancel keke cancel mo akwanche na abrabo na obi ogobomba agbo ni gonko ni gosu abo dikwa papa so because wache e won so de ko 40 minutes 30 minutes 10 minutes na ko akwanche susua enti misro nyi wa bize sua enso ebeye adwuma mo
Nyamenshira Afa ye ko di echia obi a otie bi echia obi a na obi antua na mo kyerɛ nyam wɔ jakɔkɔ na so no atena kyerɛ nyam yɛ adom a enti obi antua na mo wobɛkɔ yie kora bɛ yɛ nhwehwɛ mu ansa ewi ase wɔn ofa obi wɔ sika wonim de edi nanim na ni sika na nim de edi wanim a ho wɔmfa so wɔkyɛ de wɔ sika wonim de edi nanim yes yɛ dam krakra de ɔmono ni yɛ mfa ni agorɔ wo ba yɛ abɛte nti de wonam mu bia broki hat na ɛha wo sɛ sunsum na no bɛda wo kyerɛ nyam bɔ bepie mu jakɔkɔ akwankyɛ no mbɛte ase yes mbɛte ase enkyɛ kora sikani ananko kɔ aye yɛ ɔba wa aka kyɛn aye we nkwa mu ni di esikafo nyina bɛyɛ aduane bi mu ni odi bia wo bɛ ampa yɛse wani na kora yɛde brɛ na opushi ma akora ɛne ne sa akora na wo na sɛ yɛ wo bi odi sie funu yɛ tusunsun wura efunim nya sɛ bɛhwɛ kyerɛ nyam yɛ adom a jakɔkɔ na so jakɔkɔ ne so tumirika na ne nkohia na ne ma nkɔtɔte mfama ɛne di for some nkohia yɛ ko akɔyɛ ne mpacho betima ba so ofutu sɛm ade beba ne ɔmono ɛde afutu sɛm ano ɔde ne pa bae ɔmono afutu sɛm no ne ɛka nyina yɛ tiawa ɔmono ka kyerɛ wo sɛ ɛwɔ abrabɔ mu no mpacho nya wo yɛ bia no ya no ayɛ ne da hɔ na wo bela bra kɔkɔ sɛ chi bra na wo papa wo do ba ebe he o de ekure e ba cho su betima bo we 244 ya se wo ko se o su bo wura mi nkonko ye ni ba wura ni nkonko no mo na tufo futu ni mi na he ye ko akwe ye pekeni ye ko zero hello daddy, good evening sir. We don't have a picture in at moonlight. As I from Bogoria. Yamia do, daddy. Don't go in. We are making but you put to the Ariana. Now, matter more put you know, yes, I'm no matter what I tell one material. The dear, now, if I want you on what I've been on one there. I was on the security, did it too, and he said, saying a neighbor practical. They said, yeah, no, me, I didn't form my. If it would be announced what I was sorry. I am not, and I do that more than an hour. And get them immediately, not actually. It has been now chat and wanted a pepper in be a few little. Never one at that. Pepper in BC and so not and one man to Kunko and once you bet my boy with them not for your queen. Once you bet my boy, a friendly papamians and a fee, and then some of your house and some of your. Now what you must summon to me a becassa and one some the heart as I know. Didn't pass on or at Jeffrey fans or so. I didn't come over him, say Ghana immigration for you, John Dramani Mama, and so Baba Shimama. Hello. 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 Yes, I'm back. We are Bogoria. Good evening. Good evening, sir. How do I chow? No, I'm not somewhere. And the I'm small kind of many papa from Tony because I was studio. Oh, or two funama, a foot no abroso. Because they hear me there crying as summer or kind say, Obi or di our SM radio so. And so, Obetra or dear SM radio so, as we could feel not if you Nancy, I'm trying to interview whom my back. The same to not say or no, or yet our land museum. Or so no, yes, some money who has some almost a fee. Emma abotoye mu ede eba na say na de na o de de abotoye mu ba na obi de de o de be radio so beka nti omo afutu de bia ma ne koma amafo na enti ni na meka ho na me sha pa o nshira won so say na o ba ya nyame nshira pa na onye okese hello yes our boss good evening sir Mitio but you say Eradi ayade na nso Boko, but let me hold you for was on TV. Okay. Hello. Hello. Hello, Mitio. I'm listening to you now. I remember hold you for was on TV this year. Na, my friend, I'm listening to me. I'm saying, man, I say, man, you're there. The number no boy the number no boy number ni bi my friend number na ndo no kasa na se menene kasa na se on fi on ni men kasa no ndi am se bia boy no ha no man pick on so hu no South Africa this part o friend na fi no aba pick it
Hello. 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 Pacho, good evening. Good evening. Oh. Pacho, we have a call. Pacho, hello. Yes, madam. Good evening, Pacho. How are you, dear? Pacho. Oh. I'm not someone with an anthem pan. I'm sitting in the den now, whatever. If you are mission, why am I Fabia and I busy? Yamishan, Yamishan. I get you on some country. Our Henry is so good income to share news maybe our better income. Come on, Yamisha, is a Dumanasia trend, ya to be appetite. Hand you won't cry, you attack if you were hen, and to know who will be at one film or kind home. Now, a demand in a good baby. And you have time out of a woman, but monitor your program in a Bishana Mania Marco Totti. You go to us, whether there be a bus is here, some other one. You have a quabas is here, you try on mercy here. Ayo senior. Media adia dank eba poda time meet. The bia me na no mu go she dank eba poda. We dank extra. We won ma ba ho tutu ni na ebija. Senior na me sisi ni nso e me sisi o. And you also have a problem there. Senior. We see a dank poke. Okay. So we num dank poke a. Okay. Sisi ya we ni na ebija. Sir. We dey nyame sha. Come on, do back friend dank eba tonic. Muni ma bi o. Minum pa na se na mtumi ni bi. Na na mtumi danso. Me nye bi no me no. Oh, Charlie, me taibo papa. Sir. Dank fight okay na sure. Koko ya bi betena me so ma me je me ho enje me ja me na amogya nko a na afi ese fifi me to ntimi kura amfa me to ntena se na so me hia dank fight okay aboa me pa yini na furo na yesi ma dem ho Senior, if you get here, start to tell me. Boy. Inre oba pemfo oba o ma akwara no fo ne akwara oni mfie dumienu entumi num bi ubenye bi wo herbal shop and pharmacy shops a ewo man mu frɛ yɛn ɛwɔ 0244017556 ana 0266593330 FDA agye dwedie nkrato yi ato efi ki aba ko se ese di nu frani abaya no a mani di mu ebi ni paso eye di paso esa do bi abo mo beji binwe paso abo mo beji binwe rana benu bio paso abrimpo mo so mo beji binti eti fifue maminti ana fufue one more the prayer fue one papi paso paso inti eti fifue maminti ana fufue one more the prayer fue one papi paso paso nom ni nyansem wonto mani pa wonya fiedu wotwe ensese apemfo nom hyene nso se FDA agye dwadie nkratoi atum se opedudu etu a fra homa turufoi 0533 770 490 Poku na obi ayenko baabie na otu Odu nse suma no te se de yenko baabie aha na na kasachire wadanfo no enansen ommo no homodi sempo wo mpem na se wampedra obekọ beba no ne dan si wona nipa nim nana mayenko na menko penkohini ene nubina bi menu anom so obai si wo ko die nkohini ne enubina ebra donek heba mister ewo ho Diamond Scientific Heba fo ene de aba eye mama dro papapa ebu adwuma se eye sisie mu adwuma ene sa bo nkomo ho ban ebusu immune system we die ko pebi to ba bi atonto adro pia na nya na ana akodom na se tumase ne oboase kwantempo no so one abort college ene de animhwe na china sese obedi ho dance we die nana me dase me duru ho dadadadada ago na adiachi muda so da adiachi afeni asori o ene wa man we dia me dase what solve me problem ya ma me papa we dia me nyanko Donek
herbal mixture ɛyɛ mɛmɛduro obi a wonya mfinhyɛ du nwɔtɔ nka ho wopɛ bi ato afrɛ 0246 727677 ana 0200 844040 FDA agye adwede nkratɔ yɛ to Adi. Oi. Honey, I never surprise you. Edusa herbal mixture. Any Edusa herbal capsules. Who said that will complain with Sissini Cocoa? Epe Ajiwakade. And no who jack a sepan and neck. You could debrel. A yama money mema. A yoko ni Sicilia redrook a sepa. Edusa herbal mixture. Any Edusa herbal capsules. Edusa herbal mixture. Any Edusa herbal capsules. And my member brand. Na a yemme. Na Edusa was the same with Bravo. Sweetie, maybe come on, mammy, I draw more. What does ye? A ye chuma. It's a living testimony. Koneko Judy. What can keep? Yeah. Edusa Ray. Oh, be I just paying for 1 woman for down for any the onion fear do me. FDA AJ a Jadian Kratoi Atom. Okay, yako akoya ni maha. Sumpa asem empenipa. Yana unipa. Ena abrabo mu no opene ho asem. Ti da biada ye bom kokko ka kire mu se asem ho empenipa o. Unipa na pene ho asem. Ti sumpa asem empenipa no. Da biada nkofo mu aba asem. Ene ye do mo bana ye ne omo abekona niema akotote di amaye nyina. Na wotwi mu nsem bi asi. Nkofo busa asofo elders Roman Pentecost asolempa nimfo za papafo ani die kwan so nsan ye bone obi num nsan aye mfonso eye question kase he Kristofo ebi etwa bi nim se omko nsam jem bi go omko asole omo we nsa ebi susu entwa bi esu nim se nsam jem ebi susu nim se enka hwe we na ne ye nya adade ko busa Roman eye bishop panyini pa ba ko na ode nsam bi abetu ja ye nkoy yinko tie ne nyame suemu ade sete saa anaso ono amu oribi enti no kasa anaso onum bida enti no kan no kan ye no ne ye yinko tie mra sisi aye kwa ba sisi aye so bi atimi no sa Roma sorry ye nchirin sa anase ye mponsa ma sa for de aye bo ne ye de nsa na ye bo bobesa ene ye de eka pan no ho de de aboba ade tira esanse Jesus Christ o call ayefusi ase okay na so odane nsuo ma ne be ye nsa eno nti se wo chiri nsa egoko ayefusi ase no ebra omo nsa sa ye no wanda ni nsuo amana me ye nsa emire bi ono akra okan say John ebai wonidi wonnom mo ka kire ne say honhomone atiri mu onipa ba ne bai oni mu ne didi oni mu ne nom mo say oye didifo ene korensa ni edi na tire say ono omo nam no no mo nsa wo no no so enu nti na empo ekoba so mo friend secret for crisis twa bi anya se wo mane mbroso eno ena so na etia unto muntentai na wonam so mfan kotu adamo bi a ede oseye ebebro woni pedia na eye sonson konkwan so da wo so wo ho ban edi se wo bo woni pedia ho ban a wonya ade a ebebu sonson konkwan so da ne ho fi edi entiansa na we etia ne broso Father mu bi etum so bi atimi no sa Roma sorry ye nchirin sa na se ye mponsa ma sa for de aye bo ne ye de nsa na ebo bobesa ene ye de okay Kevin, we will be repeating 5 times. Kevin, when you are turning sans empire, you can see in chilling. We will be repeating it 18,000 times. We were a Roman father, and no money when you were a Yafidi Ebiso, and the Yebusan say, Papa, a pacho, and son, a bonnet, name a rather prayer soon which in Sana, because a yaquay to say, one day be up a year be, one day birthday be, an hour be. Utimze nipa ye dekin or ye elder bi wo zo atena kona baabi wo asepo mwan kakra aso de tetani ade ade ehye bone ana eno amema quotation se di adanse se Yesu kra no de to ani akwa wi ati ye oboro no oba osi ko yo ade was ye dani se o gaso abu was ye dani dino papa no ya ko nyina se na Yesu de to ani nsem o kan ye huwusam eye nsem hunu etesa entesa eno no ye ba be di unkomo omo Papa is na Yesu de 20. Aku. Yan sanchi atie fu be mana aja oni madwuma on shro bro ni. Pa.
Onkono mo de a oboa. Ye beba bia ye beka ho asem. Mama enko me a me papa kuro maja kuro bepo so. Na bo makwa be bepo so man hene. Me cha ne bebre na bebia obi am cha na ne twafo hene na danke. Nso sa me otie na danke bebia obi na omna samoa me cha. Kwakuro masofo na sema woken. Ene na ahwe ya sa asem we no. I se besepa ne besiku na haban. Yetase ne banim defo. Wan hwe obi nto ase. Ba nye enso ne ye ba betwam ye betoy. Na emum utie papa ye okasa ye ya. Be ma na mo wakasa. Onimide de kasa. Onimide de kasa. Obi anko betoto papa. Sa asem we asem a. Em se obi so obi a question. E wo sa no ma wo hu a omo de wada. Na me ade a mempe wo wiase ne se nipa o enya atwom. Obi betima ka se nsan but nchirechiremu ewom. Ore ya papa yo ka se ya wa kire asem nim. Kwaku no ma bebre ho no ma broni potoka so too much everything is bad. Yes. Yo no ma bebre ho no ma even senye nsakura na. Aduanu go odi bo so a wo kire. Yes. Umi nche ni eba. Aduro no mboro so de ya. Ya wo bra ye bompa ye. Ye wo bra ye kasa che awrade. Se sabe wase anim kura wo kɔ no wabora. Ye musa se e de ne besi. Yeah. Minimo bi anase anim. Nase anim. Oyi ne bema. Asuzu hebi. E kire na se ba. Twani am de yo ba. E kosi ya nse waboro. Okay. Emum de kosi ya ne se one na wo ba ko na se nde bia na emu nya na kura mu na jinka ho. Na okekeka se o ko bo ba na se ne to. Aso na ba ka se menye bema. Aso me bema pa. Se mi me bema kire wa se bo je me bema. Na obana na empresa ha won bo ba na ate so okekeka wa bro keka sanse mu. Aso ya me wura me ho atwa mo je me bema. Menye me bema wuro. Omo da mu. Senyensa onye sada. Wakodu mebi wa nipa bi mutimi ye no ma bi medika kasase mu se wo betime bro ensa wanhwe ya ugina ho a won tiase se waye sa hwe dressing kwa ye dressing du mebi fa ho bebre ba eye tan makeup why sha makeup si ya maybe ye du mebi a ho ba bi ese funu ensa no wa kirem ye bi munum nsama ne ye fedodo biso de tan na no na ya na akɔwie sɛ obi ogyina nkyɛn bia ne de wo bɛyɛ no ɛne de hu no ɛnyɛ fɛ sɛ wo bɛyɛ saa te ade bia na obi hu yɛ nyɛ fɛ no ɔka ho asɛm a ɛnyɛ nipa bi yɛ noma bi a ɛyɛ basabasa wo wagu ensa no ma yɛ kan me se obi anom nsa kɔfɔ so na sɛ ɔne ne bɛda ade kyi yɛ ka kyerɛ no sɛ amen ne yi video ne kyerɛ sanity enti de all kan asanom eduru mebi wo na obi timi ya de nom sakwa hu na so yes akwai the way you see suppose sanka sauni ni ya ne ya de ma ne ye fe na nye nsanko ye de nsasem na abade na ne ye tufu aka che obi bia se ade bia o ye bia ye mroso bia wan kasa ni padua no ha no na sanka bia ne de abesu esidi sanka nya bone bata no kram se ba bi kram bible tia ade di mroso kra se ye bone anya bone na wo ka no ba wan kasa na ye bone ma oni padua ye oni padu ho no ma o ma ne nsa bia me pesa ha ye fidie so me pesa me bon nsa bia di o ma ne nsa bia wo ba no nsa fo de metima bo na pito betima petition betima bo ba the other side me ko bo bia na ba be advert sanity nsa bia wo ba no ye oni pa bi so ho so a ya friends kwaku opa wonya nom ne one bottle pe club de we you want betima ka club de we advert wa onom ne club ba ko pe opa ye ne say yram onum biem nka ho ye oni pa bi won so okoto sade na bu no kwaku mesi wo banu mawu akwa bo se mi de me kete ne misu me be ko bubura no be ko se me kete no te na ni pe no a hesi ne abu agum ensaka nya accident eto na bo omsi ja no mato ne gumu o se manu mawu nti de father e kan ye nipa bebre ente na se nanso ade a mempe nya atwom wa kire no mam wo se emoroso no ene ha adwen ampa nso
So we ya de bia ma ne bro so nsa ya de bia sesa bempre duasa mehwai bi na okra omo man bia na omo man na kodu ayi no na mehwe the TikTok ya se no kra dia minim omo ma aboa ne bia na no bore nkwasasem nkwa na aboa ne ye difi o okra no kwasasem nkwa enti nsa ya de bia oh akra o fia o se nkra no de mo ano omo ne nkra ne ya kama afedu me bia oboro sa no akra ne kɔ no nyame nkwa nkwa sa akra nani watu achi no waboro sanity oh ntinsa ya ade bia kwakwa ne atetu anyina no de ya kan ni ya kan e bia me metu esa me ni mutu esa me nsa kama no ko akira sanity obi buru nsa no so ne bamu ana obi buru nsa no so ne yiri mu so wo bo na enkwasasem nko bibia na obepata na obeti but wo mo ne so onye sa enu nti ne ya ka ensa bro na nye nsa no masem ne ya ka ensa bro ana obi won so ade tie nie ensa no kokura kana no na fefrefre dom na fefre bebre obanum sa so enti obi wo ho a ensatrese no wodi bia kakra gum na de man kura no obedi nkwasasem obi zubet man no bia be 5 na de tie nie ensa enne me kan ye no mfrafra no wote se hwan kura na uta akodi nkwasasem because ensa no obi a wona yi a ne normal oye enti obi wo ho a obanum afrafra woman wo obanum eno na emwa because ye kan obi betwa nsa wan hwe ya nka ncha na wan koto se sebe wonu ma hunyi ni da ba oba ko bone mpa ya ka che awade twasom ba obi nso ensa bura wo buru ye ntenya nsa wonu mo yewu e bura wo buru ye nti wantima nkwa sori eno na ye kan ho asem se wo ye ma ne buru so a ye kasa fa ho a na kasa no so aburu so na ko wie bone nti ye be sere ye tufu de a ensa no obi wa sebe we nyamfo pa already we was aburu a nyame ampata uhu na un respect the beam eno ho asem ne ye ka because me obi asebe waboro stadium sports stadium na sebe we ni bema amanfo twam ko double guy pa we presenter ba me person me boni de me ni pa me mom na me call ko ka chansa opening ade a wo ye de wo ye public figure adena what you bema just I sport na wo stadium wo twabia wo fa me boni de wo de area me boni ya chero wani me kwa nya trouble sa adena efa me ho ban wo yi ni bema som say ana Ghana hanso ne yadwunso ayadwunso most of them no baby a obenwu se bema bi gina na se boy ni bema no ne wo him su bia ye nsa bro enye nsa nom ye nsa bro enye nsa nom ye nom nsa ne mo bro na ewo mu no ene sese wo hwe enti sanity edi wa kuma mfansia do beti ja mo no de aba kakra bi na me de kan ne wie ne doctors mo akodi nkomonti no producers mo transe na nyame de kan ho ne se nsa enye boni bible akeka ho nsem bebre ye kan no ndi mi yia ye wase fansade mane wasai fa bobisa mo rehofo bobisa no ye de ensade ne ye de ndi kwa no ga so nipa wasai ne ye de man o kan bible no anko asuko a won hye dan nte asem na se ukotu verse bi na so di nkoma obe yi mistake ntina bra bomu no te ase we Roman bishop eno aba father no abeka se nsa no awurade onchiri na mumu nom de ye omuni padua bone no ena ya na ma awurade adwa pa ntimi serew se wahunu no ma ba tofufu no ye awurade a no ase poketu e ma tene fufu no otwa ten we di kama we adu di atom paso ada de chia with maka kasapa de akire nipa mo a mo heda kora akra ekotwa be di atem no ne ye kan wasem no okra na ni da ho na asem na si no so de jan kotwa bi aba o de munya ne di mo hwe ne ku ebetina ni su se tell me kobura ba on se won wo hunu ade ne se emmoa wa brabo ba still a opese oye obi timi ka kire na yere se o de me nka ne na me nkwa bonten wo mra ne de ko yemani su 1 2 3 na me ba beto ne ha ebusu ye be di asem no ha da akotwa se me ba be ye trouble wase moment a utwa ye de trouble na eba ne mo obi nka ncho se ye ana se nye abrabo mu no ade ye bi onipa wo ye ohunu ye nya no so wo ye ohunu obi wo kro ye ulcer patient a wo ye da bia da wo rin sa guso wo ye nipadua ne bone wo di nipadua na wuchina ne kuro na dɔɔso na pro ye mu niema nyina afi ye so kɔ enye nsa na awurade kɔtwe waso na emom se nipadua ne tosi no ahwɛ nsiesie ade so obi di ne fia mo han na obeba na afi de wo di nsu agugu da mu ama ase nyina yi nka ho o mu da na o mpo asɛm da ba ne obeba na akora sa ye bibia ka ho amadan na ye fɛ no yi wa ye di mesra fa kwa adwendwem ye ka se obi hwɛ na obi aba asa ye se family no be ka me ho fa mo se nsa ye
wo buru nde de ne ko awo fom e de akwahye ofalumba na omo nasamwa ene ye tu fa ka cho se wa wonum sesi o se mienu na na ye o level sole nyese ye to amount pie firi ba wo ko fi koda mfa gimi no mmoro so koda na beboa wo ye ne sa awurade no ni problem ne mo woto mu ntentan a mpacho ene na wa sei no reason di o kan sa achiro because onipa won say nim sense ade ne buro to de kakra bi kana no obese obefiri ho na emom ne okoso to mu ntentan wa boa bible ne kai o tonsa de mu ntentan wa boa awurade nhyira so ofa kumawi ye kwa basesi e aka jo sa boafo bi na so ase na da biara da ye de ne ye de won ebra mo ti hia se ni amfo ma na se ne mo ani ne ye na nso kro mo so boa brabo e ma ne ma kotote de ma ye nyina ntia na o mo kotwetwe ngomo ye ba ne chama huntumi abekasa de na o kan ye ebra bro ne edidi kana de Japan atem no e wo chama huntumi TV station no o wie ye no chama na abekasa ye be ni ada ye si asem no na afi ne ma kotote de ma ye Diamond Scientific for abepia baba fo wi omo bo aduma on hospital ni din no Diamond Scientific won say the identity Diamond Scientific say otim say science mu omo ye diamond na say omo sombo uba science mu enurose mu ayalehwe mu a omo te say diamond omo sombo nti nipa bi a ko omo treat yi omo de aduro bi aba won aso e friend doneka no ano edren ano ehyepa Dr. Penyim Pacho bibi aboko de bibi aboko aso ye ko boko oh nyankopon adom yes na wo di yes ne da wo na se sisi ade ye dakra ye na o course se ne ba no na madam bi frem was mo doctor for na mte won so mo bucket ya be sending rules a say mo sa especially doctor so mo shia opa no full class na am say no an obo advert na isi na an wanto doctor di nkomo de na isi you ye da se we chia we tiefo no ahwefo ani wa bejofo se edro we de se ka mo nko a nka wato wi ananso se nka advert se mbia ne hobi nanso Ghana man ye doso dodo oni nti ese se da ne dan nyina yetumi ba fidie so de yetumi be di ho nkomo na obi hu niema paado na eki no eye na odi akire ekotobi no edro we de bia ye ka se gia agidi no enye one sided o nye me masem no adro ye ma mema na nso sisi as obo nkontene ko he ochi a ema na gini nyina no ewo ne ye ma o ye be kirase ama omo hu ye be kiremu be ma won kiremu ahun se uyi me masem adwuma ado na eki no eye free ho a yare aka ese nyina ebi ye oba ebi ye bema enti oba num bia eyeye oba num bia ekenya na tenka pa ahun se ye ba na sexual life mu a emma na ya na omatinka ta te kopa na mema de ya na demu mako nanso ni bibi eniema ema obi atinka etiko no factors bebre ba kon yade ebi ti say diabetes pressure and stroke ebi o ha afiase egbo nkaye no na ema watinka no so etiko obi nso wa diabetes eduro so ache pressure eduro so ache amma ne nkwamwa ananse ne cell na ema ne atinka kenya ne ho no ama na wu anu maduro na gunu so ama na wu enti esese onya adura ebetumi kenya na tinka ovalumba yawo se oni oba tip dan mu pa na wankasa empenfo kase se bema be fa na ira aya na yode unitrim enti mema de eya na ye ntai en mo ye ire no mo so se enanwumre siw so with exception say e bia wa ya de surunku bi na obedi kam ade ahye na se anwumre we esiw so na enya saa se obeya ewo trim na obeye no a ewo trim na obekọ oba ehu odo nsa be kọ no ho no wa prato nchen odi be se no wa prato nya bibia se oni atinka and I told them so aya na ema no bia tinka wa akire enti ye mema no so aya na eduru nsuso mu ho na e kan for play na nka o se bema no ye nya abotre na nka ya ma oba na dwen so na nso enye obia na etisa e was that time no obi penintem ana obi nso enye den etuo mre na obi nso pa o penintem no enyina ne se sabi na bema no start ijabam se wanye word entumi amfa nko that time no a ijabam no a ahwe ya ejan dumu eno ano no
ɛno nti saa deɛ wei akɔ so ama na yɛ nsɛnne nneɛma aware ne relationships bebree ɛno na Diamond Scientific me ne me team yɛbɔ mmɔden sɛ ɛne yɛbɛnhwehwɛ mu ɛde aduro bi aba abɔnten a ɛbɛtumi aboa mmaa ne mmarima nyinaa ɛwɔ saa deɛ no ho nti wo bɛrima no ntumi mpagya yie no a ayɛ sɛ bɔtɔ a wobɛ sɛ wohyɛ adeɛ wɔ mu no a ɛntumi ahyehyɛ yie no a baabi akyerɛkyerɛ no yɛ sɛ yɛde boa wɔn na afei nso woyɛ ɔbaa nso na atenka no nso wɔ fam a na yɛyɛ de aboa wo ɛno nti woyɛ bɛrima no no maduro wɔ bi a ɛda ɛdi kan no ebi a mobɛtumi adi mu adanseɛ ɛda ɛdi kan no sɛ wopɛ sɛ wɔfa maakya wo 20 minutes deɛ wobɛkɔ wankɔ koraa wo 20 minutes wobɛkɔ na wei na sogyani bi maka ho asɛm pɛn sogyani a wanya 82 years ɛdi ho adanseɛ saa na ɛnura do ɛyɛ nso papa bi nso ɛfrɛ me esi so people obo ni din kyerɛ me nanso mempɛ sɛ mebɔ ni din na mmom ɔkyerɛ me sɛ ɔte Asofia side hɔ na donek no ade a yɛ ama no ɛnyɛ ne mɛma asɛm go papa no say no wanya stroke over 5 years ɔte donek no ɛna ɔtɔ obi na ɔka kyerɛ me sɛ donek wei wanom maako 21 na ɛnɛ kasa na ontumi nkasa nante a ontumi nante ne nsa ne ne na ontumi mpagya no ne nyankopɔn adom donek adaworoma no enti wapagya a ɔyɛ sisia no ɔyɛ active a unhu sɛ yare bi ɛwɔ no so ɛno nti yɛka ho asɛm a ɛnyɛ sɛ ebi asabe yɛpesika ɛno nti ne yɛbɛka asɛm bi akɛkɛ afa yɛn ho adi hyɛ no so sɛ adrowe registered fd agiatum yɛka ho asɛm bi a ɛnyɛ papa a ɔmbɛtumi akɔhyɛn yɛn ɛno nti yɛba yɛhwɛ yɛkasa yɛhu sɛ aduro no a yɛbɔ ho dawuro no ɛyɛ ne kwan so a no yare a ɛsa no ho adwuma ɛne yɛbɛka enti woyɛ bɛrima na ɔmmɛma sɛm nya mekyerɛ sɛ aware agu mfie bi a bɛtwa mu kɔ na ɛyɛ mmɛma sɛm ti ɛna saa aware no guyɛ na ne do na ɛkaba na ɛnyɛ suban bi a bɛrima na ɔbaa no da na di na ma aware no agu na ɛyɛ mmɛma sɛm nko ara na sɛ wankasa wohwɛ tv anaa wotie radio wate yɛn ka na bu waso gu so na sɛ waware no gu di a ɛne ɛyɛ wawasɛm ɛsiane sɛ saa durowei ɛsɔvo problem no one time quick ɛnyɛ sɛ twɛn nansa twɛn na ɔtwe mmienu asɛm o ɛdurowei ɛda edi kan a wubie so ɛte so ɛhwie bi gu wɔ no mu ana ɛhyɛ sɛ yɛ adwuma kosi sɛ wahotɔ bɛba nti ɛdurowei ɛyɛ resource oriented aduro na efficacy no deɛ yɛnka nti pɛ bi natɔ ɛnyɛ no nko a usisi yɛ wo yɛ a pedoneka ba mesha ne bi natɔ sisie no sɛ nam hin na ba yɛ pɛ bi tɔ wo deɛ fa number no ebi a wote radio mu ebi a wote ka wo na wote radio no enti no wobɛfa na wayɛ den wafrɛ yɛn baabi a wopɛ bi atɔ bi a wɔ Ghana ha bia no wo deɛ fa number no na frɛ yɛn ɛsan sɛ Ghana ha over 500 outlets ɛne aduro no bi ɛwɔ nanso yɛntumi nya adagye mu bɔ ne nyinaa ɛno nti na number no ɛwɔ hɔ no mesrɛ fa number no mo a mohwɛ TV deɛ mobɛtumi afa na mo nso a motie radio no nso mo nso motie modimachi na hyɛ no nso sɛ wobɛtwerɛ number no yie na wotwerɛ ne yie na sɛ wofrɛ na sɛ ayɛ busy a ɛnka sɛ wanya wrong line sabra yɛ kasa nipa bebre no ana pɛsɛ bɛbɔ awuram enti nyɛ obia nso ne yɛbɛnya no enti busy bɛbɛm nanso hwɛ hu sɛ wafa number no yie ankɔyɛ wrong number 0246 72 76 77 0246 72 76 77 0249 20 82 52 0249 20 82 52 na donek ye kura mi box ba ko pay ana we no esa yare bro duasa na maka mema maka sisie ne odwun so bebre ne nani so ye no wusiwusi afen so de opese ne sperm count e boost amantum di nyinsan oba ompe donek ni bi nyeden ento sanso na sasabro etew so apewito ena na jududi enti obi ho a indigestion akoye problem ompe donek ba mission bi ento yes enti infections ahodo say gonorrhea syphilis and other UTI
pedonekaba mehyɛ ne bi tɔ de bia meka sɛ pressure ne diabetes ne stroke de bonus ɛwɔ duro yi mu ɛno mpo yɛ ka ho asɛm a yɛmfa nka ho yɛ yɛfunu yareɛ ɛnyɛ yɛfunu yareɛ duro nanso nkɔfoɔ tɔnom ɛbɛdi adanseɛ sɛ wɔn yɛfunu no yɛ wɔn ya ama ne kɔ ɛsan so na meka kyerɛ wo sɛ ɛsan immune booster nti wo yareɛ wo nyareɛ o nti bɔmmɔ ne pedonekaba mehyɛ ne bi wo nase pagya ɛne nea keka wontumi ne di candidiasis infections ahodoɔ mo a mo menses ɛmma yie mo pedonekaba mehyɛ ne bi na wɔn nso ɛkɔma wɔn a ɛyɛ masturbation yade a wokora ho expect no ɛsa yes nti bɔmmɔden na pɛ bi na wowɔ takwa a wowɔ asɛ bibiduro fie takorade mensa bogoso unique herbs and more prisia nso wowɔ ase ne unique herbs and more nyina bi wɔ twifu pra so ɛfoɔ ɛnɛ nyame bɔhyɛ herba ɛwɔ confidence akyire hɔ mo benya bi ɔbɔ ase smart herba bɛkwae wobenya bi na kumase ha deɛ bebi etu nnurotɔn bia wobenya bi memfa number no nto dwa na Dr. Kwache ɛntoɔ so 0246 72 76 77 0246 72 76 77 0249 20 82 52 0249 20 82 52 na ene obi fra mi firi Miami Chrome Huni Valley Western region na Huni Valley will be new ne mo wasada man ebi ho Alive Chemist I work Fiasima Rural Bank wa onko na munko pebinto baby a wo so wutie mi fra bia no o frɛn ne enko pebito Dr. Fanga so ne enko na bre no etia yitia pa obi na medase dona kaba me sɛ de menu adi kan no obi biara onya bi anto bia no enkachi okay ha you say it is better late than never okay say onya bi nto ya na say wonto bi num ya enkyere say onum enyeyi okay ha adwumre ya wo hunu ya na say wate yenkan wo hwe TV na akopɛ bia e bia wo bia no o frɛ ne a ye be kyerɛ wo ma kwa koto bi ya supply from Ashanti region yakɔ Greater Accra yakɔ Western yakɔ Eastern yakɔ North ye obono bunu east ne nyina sorry nyina yakɔ ho nyina ti ba bia wo bia no mesrɛ sɛ to anamɔ nyame pɔ yame adom na atade kyene ne a awia nipa ba miensa na frɛ sunyane sunyane ye di bia ba hɔ ye di ba sunyane kura be 4 months ni sunyane bi wɔ hɔ nom sɛ mo hwɛ sunyane nwumre ya mpatwɔ cap heba ɔna ye wholesaler ana sɛ wo pɛdu do to atone a cap e wo bi ana sɛ store agidi sunyane pa bodi akora akora anim ɛyɛ Mose pharmacy akora ketekete kora anim mpatwɔ nyame adom na ade kyene ne ewura hɔ Mose eton bi ana sɛ Green Light Pharmacy oni cap na nyina omo ben fa ko omo mo hwɛ anwumre omo wɔ nchi patɔ Zack Heba ono so market kase na chiwo na kwa obenya bi ato te chiman ahimfe na ni mu ha na sa ahimfe opposite patɔ ebibiduro fie center awo kwa obenya bi ato enkranfo mo hwɛ anwumre nyame adom na sa ade pa bi kyene ne na sa wo pedodo ato ne a fo ni kyerɛ Okanshi Dry Glen Repash Heba Kingswalk Heba Praises on benya bi no Tinatat Heba Capital O2 Heba omo nyina aye wholesalers so pedodo to atone a ana so pe ba kokora ato anu mo a okwa wode be ma wo sa so na sa wode woni kire Cape Kusu a aye boachansa onu so kotokoba market bonya bia to aton se dwuna se so hwe osofo enfo mo no je follow me na fosua on se makaka on se me kona according to regions ha se wo ho a pacho se wo ho a anwumre yi fo no kire abetsam on pane sabro mo wo ho nom dedo bia pe bia no bonya bia to aton manka simfo ebi wo ho aye winiba ebi wo ho agora so duro ebi wo ho obi bia no bi wo ho na me nua do na kan yese wo de wo ye bema wo si wonu so ye wisi wo ye oba wo si wonu so ye wisi apo sa mo ni na ekọ wo kenka de kora wo hunu misre wa se onko hospital me yanka se bia wonya glaucoma ana se bia ye cataract ana se etede a ebra wo hia edo na keba mesha misre wa kokope bi na to wo to a se de ebra bia ye ba ye demonstration na kire wo no ade ye de nom ekata so enti ehu nya sa afa na wo akopɛ atrewa bi na afa wo de ba no do ade ye de nom kata so enti obonum bia no pa ebia nwumre depending on condition no se wonti bia se a frɛ ne ebo so obonum na pa ne nwumre obo so ebia wo age ni na se bia condition ni te be bia ka ho that is why the number no agu ase no enti se wo hwe TV no a patcho fa number ne frɛ o to a se de o se tete bia no se wo se ya no de bi ka ho a e be ka kyerɛw
ɛwo nya sɛ bɛka wo so ɛbɛka akyerɛw ɛno ntini na ɛma yɛ provide numbers no sɛ wa ɛti sɛ ɔmo a mo tie radio no atwa mo mfa number yi TV for de egu TV na se botumi afa na sɛ wo de fa phone de twa ne picture na fa to dom ba sɛ wo tie radio di a numbers ne enie 0246 72 76 77 0246 72 76 77 patro second line enie 0249 20 82 52 0249 20 82 52 ebi bia wo Ghana bia no de frɛ no frɛ ne a ye no bedi nkomo no be che bia bɛn o amakɔ bi atɔ ye mpɛsɛ wo ba kɔso na kase bia wo me call that story manya bia ntɔ ye sa na aye na ntibirgu yesrɛ wa fa number na afɛ wo de frɛ ne na ye no nkomo unia akɔpɔ nhyira na me nhyira wo doctor Diamond Scientific for an art to convert omo bo adwuma wa Asante mem no yo na ye kai say ye clinic it's not a clinic me am here wo de clinic wo de do agia doctor no the neck for na to omo nka no ye gogo muta so de dia ba chama on to me case da ye de be blom sisi aye nkomna sisi aye kwa ba sisi the neck ba na ma for pere 21st clinic aye sciatica expert sciatica no o nerves na wo to ase na fa wo sire mu na fa wo nansia be si ase ho no se ho techima eno ene ye fa ne sciatica na etimi bubu o to ase ka wo se dwe wo sire mu wo je ho ba bi a enye na no na 21st clinic ba ye adwuma pa wo mu ye ntia baso bo ma je no Ghana ha ene amono ne enya asem ketewa wo mu ji international awards ahodo wo mu ji local awards ahodo na anu nso na wo mu bie the only sciatica research and treatment center in Africa bibrim ha no ebi ni ba bia ji se 21st clinic nko a wo mu die bibiduro ene be san o yare no masa de machine aka ho eya yare sabia yare bia wutimi de ko ne mama ade ba ko a wo ma gidi wo mu pa no eye sciatica ena stroke nso de kwa diabetes ne hypertension ne ade ne ade Ghana ha ba bia wo mo ho 0540 311 311 0540 311 311 na 21st clinic wo mo ye sciatica expert sewa me hu acho me na no me bisa e kra so kwa brochu Kwaku, afei na mebeko. Menkrata krani. Ene me ma connection man for den kofo sika adwane ne wanya otredidi musa no. Oh, Express Group adarumenti according to IF4. Opese otu kwan kosua dia. Express Group do be call mind be to say Canada, US, Australia, UK, and Germany. Say a tour na se visit in so Express Group do be call Dubai, Canada, US, Australia, and Germany. Mo am pese mo tu kwan koye adwuma nso obetimi de wako Dubai, Qatar, and South Korea. If you also want to take international tests like SAT, IELTS, TOEFL, GRE, GMAT, they can help you pass easily. They can also help you secure a good job in the UK. You should make sure you Kumasi, Asafule Roundabout Accra so Omo Carnation First Light, Tema Omo Community 18 Lashabi Girl Filling Station. From Moa Macho for ISO 055 555 0067 and 0249 000448. Yeah! December is here. Introducing the Mega Cash Bronya Sika Chedia promotion. 100,000 Ghana Cedis cash is up for grabs this December. Dial *426*6# now on all networks and win big. That's right. Just 10 Ghana Cedis or more, and you could be walking away with a life-changing amount of money every day. This December, dial *426*6# on all networks for 30,000 Ghana Cedis cash as the grand prize, 2,000 Ghana Cedis daily prize, and 6,000 Ghana Cedis weekend cash prize. Don't miss out. Join the Mega Cash Bronya Sika Chedia promotion today. Dial *426*6# now and follow the prompt and take the first step towards a richer December. Terms and conditions apply on the NLA Caritas Lottery platform. 18+ only. Play responsibly. Remember, *426*6# is the code. Live and let's live this December.
Charlie's always look out for Charlie's, especially when things are tough. Like even today, you can give your Charlie's 10,000 Ghana cedis. Just enjoy your favorite club beer, and you stand the chance of gifting any of your Charlie's 10K Ghana sharp. If you're a Charlie, then Club is partnering with you to make this happen. Buy a chilled bottle of club beer, get the code, and nominate via *899*9#. That's it. Cheers, Charlie. Drink responsibly, not for sale to persons below 18 years. Not recommended for pregnant women. This advert is FDA approved. Okay. So mpasem pe nipa no ani gusu a wo hwe no yegusu ye ko akoya nim. Na otwinsem bi asi wo social media no so asesa ansem no ya hwene yankan viewer e de nsem beba kure mu pa. Eye Asante Regional eye MPP chairman eye chairman untumi aha entwibo si akono no chairman untumi. Ene ye wo buna hafo no ne part ba bi nya buna hafo nyina eno ntina ma chairman untumi de ne mo odu chen no e fe na aboro nye on de wakoko de ne wo buna hafo pa no wo buru nu nyina de MPP fo. Aboro nye nso so akwa ye buna hafo e fa bi on so akwa ye chairman ya jese ano de ne pa. Na MPP guo na mu yesanya honabo Canada akompreko e Japan so na wotwi mu ayate se abronye atimi afaka afiri sunyan kwaku atimi simpam abakumase abetno no an regional chairman panyini odana no ye chairman untumi TV so wadidi Canada Japan atem fam wo untumi TV so untumi sini nua panyini ene eye Canada kumpra kwa Japan a omu nyina wosika obu ne pa na fidie so abronye oyekuma o hye o mase a onu ni age nuru obi a no otima firi sunyan oba wanya TV bia se Canada kumpra kwa ya regional chairman ni TV so atna adi di Canada Japan tem de na kontu otu imu hawo ene amane a wafa mu nyina aye no ewagwase ma meke ne mu ate ase ye se omukọ nansen atobi anom so mu ko hwe peace ona bobu ko fu kan semi the party ni nyanka bo ma nan kese ye pa kenipa wonsem ka nanso yanta mo tetepe na party ni gu kongofo bu ya tiska de yesika atoka mo madam timi kan sem fo chire nipa anga wo se ya tu bibia akono mo mu hunu ba bi o mu gina fi se nya politics ni yeso mo mera me fie kura ba ya din so betima simi gate ano emse no komoni didi tra so ma bronye hunu ne se ebi anko yi ama no enu du afaka abakumase abetra untumi wadi Canada atem se fram odi atem ni nyina wie ye no ena TV wura onabo eye regional minister eye untumi eti atem die nyina wo TV so wie ye no wabase wo ba no abepa onabo Canada Japan atew ebizima Canada mfanche because untumi ni ye kan wo fidie so eye dan ya wo bo befro because regional chairman ni yenu nti unim koma na obeba abedie ada na agya na mane ka wie no abetena ma ba bekeka woni mama nyame so mpa abra akoma wo akire ebi so sese masa obi kasa wo TV so obi ni masa ma ode ba nti atobom na wie no wo hunu no obepacho no ano no no aye nchi wa hyew yenko ne goti mra na afeni o ye mba so enti mra sisi abepa Canada oyina Japan achew na chama wotumi wie no osande profo ekire aburonye abusia we ko tie chama wotumi enti mesre se ade bia asie ye yibia no anya de a obi ka no eno no entimi nsew na emom enyi ano a wo de beba na se de be firi wo mu beba no eno
ɛna ebetumi ayɛ problem nti ne mɛsrɛ sɛ wada roma woyɛ nyankopɔn na anim adekoro nti a woyɛ panyin sɛ me ntumi woyɛ panyin sɛ aborɔ nti deɛ di kan no sɛ mɛpa kyɛw sɛ now no mɛsrɛ wo sɛ adeɛ biara no a asi anaasɛ yɛ yi biara no mɛsrɛ sɛ fakyɛ ɛma no ɛnkɔ fam ɛmfama yɛn saa nso ɛna ɛyɛ kyɛma aborɔ nyɛ ɛnso so mɛsrɛ wo padaroma sɛ wososo adeɛ biara wodwen sɛ yɛnnua panyini ɛyi ano na no soso anyɛ wo de biara soso no mɛsrɛ sɛ wososo gye mu firi sɛ yɛwɔ fie sɛ yɛwɔ enuanom mpanimfoɔ wɔ fie ne adeɛ a nyɛ da biara no na yɛ nuanom mpanimfoɔ no ɔmo di bɛm ebi wɔ hɔ a ɔmo tumi ka biribi na ɔmo di fɔ paa na ɛso so ɛsan sɛ ɔmo yɛ panyini ne nti no na yɛde akyɛ eti bɛsrɛ sɛ sa biribi wɔ hɔ soso na ankɔ yie amfa ama wo a ɛsan sɛ yɛn nyinaa no yɛyɛ yɛfunu baako na yɛn nyinaa soso yɛyɛ namfofoɔ nti no mɛsrɛ na no meme da ntɛm back na deɛ wanyini sɛ me ɛna ba wo soso a me soso manyini sɛ me yɛnkɔ yɛmfansie kɛmɛ mom yɛmfansi yɛnkonkɔ yɛnim ɛyɛ mu mmienu yɛmfansi na afei yɛnkonkɔ yɛnim ya obi a ɛwɔ mu mu bia kɛmɛ na mo hold on na afei yɛnkonkɔ yɛnim because ɛnɛ ɔde afutuo no aba na ɛm sɛ wɔpa kyɛw ne afutuo no nkɔfoɔ kora wɔda ma no ebi nso so buufu because kwan bi so no ɔmo se ɛkyia tamo scientific foɔ ne ba sisi ɔmo bɔ adwuma ho ɔmo se bra bɛpɛ nnuo ne binom na nneɛma nkɔtɔ te mfama ho mepaakyɛw ɔmo saa wɔ hospital kɛseɛ ɛno na ɛyɛ damo scientific no mepaakyɛw adeɛ bi yɛ ha wɔ ɛtete ɔtumidika kɔ ɔmo akakye wokɔ ɔmo bɛboa na sɛ wopɛ mu no no bi atɔ so ana ɔmo abobɔ dini no na wayɛ ama nneɛma akɔtɔ te deɛ ma namba no yɛ 0246 727 677 0246 727 677 kitima Dr. Kitima se men kan to bebre bu akwa wo osu bedu abu akwa ya de be ne ha wo osa na etete wo mpacho ye fa brodu ndime wo mpacho bra no mo a ne ne man koto te mfa ma wo afoze HIV ache wo te ne ten na mu ya de kura de odi di angoro kura send fa number na ginjire mu o chen me di 0246 714 717 0246 714 717 o frena oje wo so togbe ahaban keke azigbiri bozonkaru kagoka togbe ahaban keke azigbiri bozonkaru kagoka sa togbe wo adjusu bomfa na benya papa yo waso dia fa wasa fon twa wonsa bonkum ni mfimfi fa kire no afa wi akaje nsa me yaduana ni akwa na me ya sona obubo ni nyina wi akire o maame no papa din na kire kura wo firi so wase e ba ne sa wo hwe wonsem no aka ne me di wachi di akire wo wi odi akwankyira tacha mo afa ho adi toge bo adwuma pa fa na mana gi nkire mu a chen wi so na mana 0244 484747 0244484747 tabita krene kese men gancho ze tumnika na bra Cindy's Junction massage omotenete me pacho oseme gancho ze koku etetewa omotenete me pacho eyade bia wodo bia edi nipadua nya na wogia bebidura ya le wedi nko ade a tumnika bra na kache no mo a na niema enkotote emfama ho osene sa na obeso won yema no fa number 0260 196219 0260196219 tabita for bejo so na niema akọ ayiye pa e de amadi tumnika from na eko anim life care se men kan tro so omuguso pa life care se bra free screening no bra na bra be ye ode na niema nkoto temfama wase oye free na emomunu yare ye wo so a na omatimi aboa wo na niema akotote e de ama wase wani yade pa ani pa yade dia bra be free screening ne bi na for mo hwe no mu treat ni nyina mfama ho waso be free na emomunu se ani no eteto de wo ko season se ya na ho aduro ne de waju bibi kakra bi for mo number na frɛ na ani ye nipadua kan a number ne 0540 588731 0540588731 mo 0594 242528 ofre na ojo so bia de no ane crop de no ane bio bia de no ane crop de no ane bia ensapa nkofo no moto agusa ma na eya short e bia no crop kokoto bitu kotubi kotobi tobi gu fridge mu no nom na niam ankoto tifa kra ni 80 men nko ho omom pass mbia ne yankonko ye no kwa kucha ma ntumi akasa Kwaku, young chatty for the last year, they coffee.
enoma bi ma homete kakra ho na ya na ye mre nti sa na ebefa no kakra bi Ghana ha no se bi wona okoka de otie no entie ni ya onte wase eduru mre bi ho na otie de chairman untimi ekan kwa ku sa kasa ye course no mo so mo ko ho ahwa toyi ho na di kan kasa wo mi no I think sa bronye na di kan kasa me boa okay ese amfo na ede e che ne nto aso enoma bi ho no mo ade MPP fo na na mpanifo no ye no at least me mechanic planes o mo gu mo woni mase obia sebe wo home na wodidi na wo tran wiasa sebe wo dwen na usua nyansa ana nyansa wo trim wo tie wo hwe de omo ye na tete MPP ni nye ne ye hu on se abronye mpanifo se drum me bi ankatoa na wo pama akokọ bone no na akokọ pedi akire anye bia no ye politics asem kura furu ka na Japan sebe pe o chopeni at the same time abobem so o chan bebre enna enkomodidie mu no mo ameka nke yenka bi de o maka na ye ka at least edrum rebi no kwaku edrum rebi nam se tiase nam yi wa ma obi kura pen enye so izo se obi se kasi wo ana wasem bi ana wo ka ono wo ba bi ote ye ehun se kasa na wo ka no na ni je ho enti sa na tie de a ka bi si ba bi je na fa enti ya nto ana kakra sa se mo wa hwe obi enti ase na mom wo ye obi papa kakra sa na ye beka no ne se ono no nhwe na wo kotia na so ana no so ono so reply wa wo ankasa nipa na wutie mi no ebe ye oda na se ebe ye oya mo me fa no ma bi ye nko cha ma untumi cases so so be pa cha hwe wade bu na obi ka se wo ka se bi se obi se obi be kasa na unim ni obe kanti hwe sa cha ma untumi station ankasa ye respect ye bu station but a do time omo ye adwuma ho no omo ye very careful eya ko wie se atemdidie bi e wa MPP mu atemdidie bi e wa party bi ma ho na ekodi no nipa hwe yi ho na ekodi no kwa kuma no tie ebi am hiti na make asem bi kwa wo ye nipa bi e wa kwadal mu wo asem a na wo ye host a wo bo se de kwa kukwe ma menye sika no tio ma menye sika nte sam jana ma ne kwa wa koka de ni kwa se woka adwuma wura for credit we fast for the head hey munya asem ni mfiri so when na that time no host to program ni pada started the attempt no fit no ka attempt the ni bom what the free back no come you it one what to host to program it one timi ahu bibi say no won so to na ajeje ho me camera na yi back o ka che so ma me nkasa ma so rako o kasa ka che say eya me am ni pa me am nua keke first name in the fox on the host program no keke ni nipa bi a wa host politics ya che but that day no me ochia because who crowd the one no see no kasa no o ya wakola o kan ba bi se wo se wo ya me ade a wo kura me de ba ye wo no ade ni mesre de mu ye nyina mu we na ma babo nto se me nu me ne nkoto aba e ma mo na de mu ye ye besre jamont a chopa no be pa na nwie pe ye bebe no san ka kon kwa de nye kura wo be pa achewa e na eduru me bi akola ne panimu di na panimu no di fo ne ada anya chopa no ye hwia no ma bi na omunya de omo ye no ne mfie na ya wo mu betwa mpodisi na enya nu ba bia na de mo amo cheche mu wi na wei ene sai kwa ku mento da manfansia ya disi ya kakra bi na me ka checha ma untumi se abro nya de na obe ya mpa e TV de but na ni masema wo be ka nti akoba ne sa wo futu a obetu ye na o chepa na awrade nshira so aye panyin mpa sebeta fracha o wa de ne tikasi aso da ye watima ba se ntoko bi si MPP nto aba bedumja na emom se ko ba se abronya ba o freo na nim se abufu no de ba unu so obedi nkoma mfa esundue ma ene wan stop no man ko de anyam betu ya uka wan ha ba ho megie mu na nkora bi o mo nsem fata be ba be ye obi se uhunu pa se no obeye o freo no udi nkomo unnim so obeye se no waheda am na ya awie ene waheda de afutu se yi ba anyam betu ya uka na se unnim de a nyame nshira wa ya aduma pa na onye okese happy birthday to Medofo Pano na ye ni birthday me carrier Asamoah Dakwa me carrier Asamoah Dakwa Elias Mami Sika ana Osika o US na ne mama ne Dorapia akoye na chi no ntafo na ba na so yinshira ba ene nyankopɔ de fie ba ko aka ne fie ho ya ma yo na happy birthday o ne mama nyina Dorapia ne papa Anthony ya che obibia Mr Anthony ni Dorapia mo nyame nshira mo se mo de ba fefefe se aba wi ase emrante e ba no so benya bia ware jawra nshira mo nya mo kase pa ne eyo ba hema bi ye de na tompam dendende de me ame mama anita wotani nua ba nana ama champoma nana akua champoma
nana we no ye ne nya yi ketua almost start ya wada enra na ne omu jam sa wa yo hima ni tibi a china mpo na na numere no me pen kura be kura na from the yi na hye so chane na de change mesre yengoja o mama ne nyefe MC amu ho a mbantu na Ediane wa ye Bamuwo Ediane wa ye Bamuwo waji wani so Bamuwo waji wani so Bamuwo na pakan Edia befa na ekra fimpomo ye tosu yenu Wura ba hema edne ko amanatu na otu sribo tosu yenu dwabe hene na akosia echama ye tosu enan dwabe ba hema na jechi amo ye tosu yenu wura hene ene ekwo na abusia panyin yo wura abesenyo empanyifo se asempesi e ba frankansi so na so asempesi we die ati mpanyifo ensu na ekra fimpomo ye tosu yenu obatampa wada bi enyane o wada bi enyane obatan ennewie na se ye obatan ya wo hwe ne ma ema ne so afoforo emma so ene wo ma sufra wo omo se ma men sore ne be hwe wo mu okunafo orani okoi edifo ese wo boto anpo wo de kura edi ahye asemi eye ne ya asemi atinsu mu empanyufo mtie ya paso ebo mu nsa no ene na otu osiribo ye otosu mienu tabe ne no na akosia echama ye otosu 9 tabe ba hema na jeche amo ye otosu mienu muramura ahene eno no ekwo na ebusua panyini ye muramura ene asante tabe CY apia wo fa kwame achi ahene wo ye wo fa obrempon na apau sewansa ehema ahene panyini yaw mensa eyeja oba panyini akosia sapon tabe enwo wo owura NSJ watin eni chei abusua ohima ajuaduku a wo na esiwu edima beauty queen ye okumase ha onmenyamfo kofi brakon ewebe twam no na ye tema central emna shegeni eni chei abusua ya wo no ewo tema enkran owura ne owura yere adubofo V2C fu ye wo tema eho ena wo no eye wo mu adwuma onmenyamfo Dr. Kobnadfo ewebe twam no ega na fusamfo ona wukafo Dr. Mrs. Janet Sefa Wachi we esiwu edima nita hotel ewo ejoso eja ye odi ba hima ba asase so eni owura Henry George Chi na we esiwu edima jamin stores wonya ne baby ekodada ena eye nana amasewa Chi yo tosu mienu no emrumura ba hima ono so ne baby ekodada enuanom eni NSJ okumasia nana amasewa Chi yo tosu miensa we ne baby ekodada owura yire adua sega Wachi eni adua nim no eye adua kwentu o US abochimemu makweche bonsu o US abochimemu George Chi ewo nkran Gladys Chi ewo kumasia nana yaw Sami Chi ewo nkran owura yi Monica efri yesian ewo nkran Reverend Samuel Chi Prempe we ne baby ekodada owura yi Evelyn Edu okumasia nana Chi amwako hene ewo kumasia Joseph Atachi ewo London abochimemu Josephine Atachi ewo nkran Akwasi Esuakon ewo kumasia Machi edi adua ne frɛ no eye Paachi ewo kumasia Joyce Teriachi o Italy abochimemu William Ajinche ewo US abochimemu Mary Sewa Chi ewo US abochimemu Nana Atonsu Sumpahin Dennis Chi edi adua ne frɛ no eye Ewrana ewo kumasia Dr. Janet Sefa Wachi Anita Hotel eno no edwoso ena ewo PK Chi from Pong ewo kumasia Doris Chi eye na enkoko enwo wo Francis Chi ewo Germany abochimemu Michael Chi we yen baby eko Efia Chi Cape Coast enwo wo Kwabnadua Chi yen baby eko Georgina Chi Germany abochimemu enwo wo Mercy Papa Chi Germany abochimemu enwo wo Siwa Chi ena Anita Efia Chi enkran nuso kunani a ade ato nani ene owura ne okoi edufo ene ma owura re Audrey Owusu Buati owura re Nelly Edubofo Jeffrey Chi Bafo Jasper Chi owura re Roslina Danso Dennis Nyamesem Asenso ya edifo yaw edifo ne Dr. Osei edifo ede yaw ese amafo yi se wono ma Your friend Dr. Lawson, CEO of Lawson Herbal Center. Mr. Ghana for a bosse medensa the bebe jaso. And some of the bebe jaso a Lawson Dire Bites. Me part I have for saying and ACT. Sa Lawson Dire Bitesi. Me share Aduma Chedia or Badia Diasega Adiache Ghana for. Yehe Nubna. Yenko Hini. Yeshe Habawa. A Badia Ediache. Nature se Ghana, Yankopon etoye. Yensha du brebi te se Koko Amai Nikita Dr. Lawson. Koko Amai eye dria Yankopon enum se Ghana ha ye discharge ni ane pa. Ana sa start ni ana ye die no. Hwensunsanso bone a e de bre Ghana fo. Sa wo obi ata discharge ye duane a. Hwewani etimbeda wani so. Na wani enkekawa aba wani so senkekawa na eba wani so a etimi affect o site ana wani no entimi hunu ade yi
Koko amai ba umojam ana woni paduam a. Amamai bia do so wuntim. Wo kase wo dompem. A o se ede oyaw ebrew no. Koko amai. Nyankopon de abedom ye. Senyi sa amamai ni nyina free entinu mu na wade ho. Yaw bia eni ho biem. Ofa ade Nyankopon ene de adom ye. Edo ye first tete no ye sabio tete na ke beka se bi edunsini. Eno tena mafra amamre entoma. Ese kente hwede gugu mensan me twi Ghana for adwen akọ amamre eso because amamre ne amane de ye ntonkore ye hwe edra etoso bim ye hwe moringa me ka moringa dodo na ni moringa adwuma eye ni hiri ye duro na bana eye duro na bana kura san ye duro ye ka yare ahoto a edua ye fe no moringa etime esa na chese Ghana o se de ho ahwaye ho enuro na edroso ye edua twato mahogany na mahogany de metene so ana masori because ekuni so mahogany a ye woni ba ene ye woni bema ye hwe tumi ni ahode nuru a Yakopon de ase edua fe no mahogany eye dura eye mojaduro esa ena ne moja mahogany ekum kuda ekura about swat yaw bia woni padua na kwae ne mu ekuro bia woni padua na kwae ne mu na mahogany na adwuma eno no etidi afa ne mahogany no mese Ghana say mahogany a sell to dua no because e dua Yakopon ejita so e de ama Ghana fo eti sa suahu a menya ewo sa enubren enkohini eniaba eti se nufutini eno na ehye mi nkura ema me de share Ghana for ebose se Yakopon ede sa no ma wo mu nyina do yen Ghana for dia o se metimi keka ni nyina bo na me de alcohol kakra efra na me de yensa ebedum Ghana entina ema me de ensa we ebe dwaso me Dr. Lawson me share Ghana for ebose se wodi ye program bia wani mu ase da ensa ene se wonoma ebetimi apoa se nije na apa obenya se arewo na aba ebetimi acheche ore na etimi ama wa hotoso esu peye so yo bia wonum nsa no nko ade a ensa wonoma amamre kwaso ebetimi apoa eye Lawson Dire Peters Sene Sanicity. Where are Dr. Lawson Mensano? Petire Peters Nibi. Pet Lawson Dire Peters. And none sa a mamarensa. Mammy check a clear. Now your phone who said me Dr. Lawson, my fat taste. Hey, come on, Papa. Dire Peters. Dire Peters. Dire Bitters. Lawson Dire Bitters. Nana Senye. You qualified G. All networks. Sumpa FM and TV and market yapa. Sumpa